Yo ahwɛfoɔ ne adɔfoɔ ma menhyia mo na afei nso mɛma mo akwaaba. Ɛnnɛ makɔ akɔfa story bi aba. Story no nsɛm a ɛwɔ mu sɛ adeɛ ma nea ɛteɛ nie botwo ɛnyɛ asɛm ketewa. Na mɛpɛ sɛ wobɛgye berɛ na woatame twukuu na yɛatwa yɛn ho. Yɛakɔ akɔtie story no ɛmu nkyerɛmu, yɛakɔ akɔtie ɛmu nsɛm no na afutuo a ɛwɔ hɔ no yɛafa na yɛde atu yɛn ho fo na afei yɛde bi nso atu afoforɔ nso fo. Na mmom mma wo werɛ mfi sɛ wobɛ like na woahyɛ Na afei wa subscribe de ama me. Yɛnkɔ ne yɛnkɔ nkɔtie mmra sisi a. Panyini akwaaba. Bɔkɔɔ masa. Bɔkɔɔ masa. Na ho te sɛn? Bɔkɔɔ. Yɛda Nyame ase. Ɛɛ yɛfrɛ wo sɛn ɔpanyini? Yɛfrɛ me Yaw Anam. Yaw Anam. Anam A N A M. A N A N. M. M. Yaw Anam. Anam. Woyɛ deɛ ni o wei deɛ. Meyɛ bulisa. Eh, bulisa. Bulsa. Uh, Brusa. Kanyanga ni. Kanyanga. Na ate he. Metiri kyɛm so. Na deɛ na ɛde firi Kanyanga man mu ɛba ade kyɛm so yɛwɔ wɔ ha anaa adwuma na ɛde wo baeɛ? Ah, meyɛ meyɛ wɔ mu ha. Na mfa da yɛ service man. Ɔyɛ service man. Aye. Wow. Tumi ha na ɛwɔ me. Na ɔyɛ deɛ service ni. Police. Police. Okay. Yaw, awia yi di asɛm ɛna ɛde waba me ne m'abadwafoɔ ne m'atiefoɔ nim. Oh. Hyɛ aseɛ sɛ bɛyɛ a yɛbɛte aseɛ ɛyie. Good. Awia awia ɛnyɛ bɔkɔɔ. Deɛ ɛteɛ ne sɛ me ne ɔbaa na ɛteɛ. Mhm. Me ne tena 23 years ni. Okay. Toa so. Yɛawo mmiɛnsa. Okay. Toa so. Yɛawo mmiɛnsa no, na me nti wɔn a medi nkɔmmɔ ara na me sɛ ah, ɛkɔɔ si na mɛtumi akɔyɛ ho adeɛ anaa? Ɔka kyerɛ me sɛ sɛ ɔno no ma ne ho kwan a, ɛna makɔyɛ ne ho adeɛ. Ɔno ɔbaa ne ma ne ho kwan a. Ɔma ne ho kwan a. Okay. Ɛna makɔyɛ ne ho adeɛ. Na me saa okay sɛ ne tim. Nti me ba girl me ba panyin wie school ɔkɔ school Kumasi girls ɛna owie nti owie na me nso nea mɛkɔ Mali kwan so nti me mekɔ a makyɛ bi a one month 2 weeks na ma ba. Nti me hɔ nom a ebi obi ba a na ma ma ne sika na ma ne sika na wɔn asɛ ɔde hwɛ nkwadaa no ne project ayɛ dɛn yɛyɛ. Nti wɔn na meyɛ din nam so no me nso me ba a kasa course sisi ano n sɛ ɛ sukuu nkwadaa sukuu hwɛ ɛne dansie no ɛyɛ den paa. Wɔn ahwɛ yie a sika kowura dan mu so a ɛ sika kowura dan mu so a mpie. Nti wɔn ayɛ sɛ nkwadaa no bɛwie sukuu no ne ayɛ sɛ ayɛ dɛn anya bi kakra ɛkɔ ayɛ dɛn ayɛ ah. Nti bi bɛ mi kɔ no bɛsɛ bɛyɛ 10 million nda sɛn no. Nti me ba a mesɛ akɔ sɛ 10 million deɛ dɛn ɔsɛ a sɛ mede bi kɔ dan ne ho na sɛ na ɔde bi kɔ dan ne ho a ɛsɛ ɔnyɛ sɛ ɔnyɛ nipa papa o ne mɛsi fa ba ɔmo nka no korɛ kɔsɛ mi sɛ mu akontuom me ba a mɛkɔ no sɛ ɔkɔtɔ cement bɛyɛ mmiɛnsa a ɔbɛtɔ baako na sɛ na me brɛ gu ɔso wɔ ebi nsi da tɛdidi mu ara na so yoo ɛna ba gɛ ne wie school to wie school nti mekɔ site hɔ no na yɛ sɛ obi yɛ adwuma na me sɛ ah, na hɔ na ɛma ɔkwan sɛ adwuma ɔse ae ɛyɛ sakos na me sɛ ah, wife ɔyere no ae sakos na me sɛ wife na ɔse ae ɔno kɔ aka kyerɛ me sɛ yɛ a wode nneɛma kɔ fo ɛɛ Mali kwan so na me sɛ okay na me yɛ din nti mbaa na bɛka sakos yɛ kɔ no deɛ ɛdansie no nyɛ easy o ɛgya na me yɛ din nti meba no wie school no ɛbaeɛ no tɛ hɔ a me mekɔ site hɔ nom ɔwɔ Bosɔle new site mekɔ hɔ nom ɛkɔhwɛ deɛ ɛkɔ nyinaa. Nti one time ma guys bi sɛ yɛtwa blocks wɔ hɔ nom, ɛkwan no mu anwea wɔ hɔ nom ɛna ɛsɛ anwea sɛ yɛtwa blocks. Nti yɛtwa blocks no na mede maa boys sɛ boys no twa blocks wɔn atu. Nti mmaa mo kɔ sɛ wɔn twa blocks no mewɔ hɔ a na boys no afrɛ me sɛ ɛɛ mo kɔ mmaa bi ayɛ saa wɔn tu so sɛ wɔn twa blocks no nam so what ɛna mmaa de nam gya nam gyaeɛ. Nti ɛyɛ wɔn sɛ ɛbɔ bɛyɛ 2 o'clock a yɛnhyia wɔ site hɔ nom nam sɛ ah, na maa yi adeɛ na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ. Nti ɛbɔ bɛyɛ 2:30 na mewɔ hɔ nom ahomakye na mekɔ gyina hɔ saa ma ne bɔ bɛyɛ 5:30 na maa ne fɛ me a ɔsɛ ayi ɔno yɛ sogyani ɔwɔ ɔwɔ bi ɔtu bm na mesɛ ah, ɔyɛ sogyani ɔtu bm nso a ɛna mesɛ me so me W warrant officer ɔwɔ W ɔwɔ tu bm nti ɛndeɛ nhyia wɔ hɔ nom. Saa saa na maa no koraa me na ɛhyɛ wo ɔwɔ hɔ nom a bosɔre hɔ nom a na ɔse a bɔs wo na ɔsrɛ me a ɔn sɛ hɔ no ɛbɛn no nti na ɛsɛ ɛba saa no a ɛbɛdu mmerɛ bi na ɛbɛtena faako a manso bɛyɛ ntɛm na mesɛ na mu sɛ wo no wonyɛ sogyani na so yɛ sogyani na mede metwaa so twa sɛ wodidi mu a bɛyɛ 2020 mu hɔ wife me ne te me ne me dan ni maame dan ni maame bi dan ni ntɛm bia mebɛ bia wɔhyɛ maame dɛm na moatu kɔ mo deɛ anim ana? Dabi yɛntu yɛ yɛsi yɛnyɛ wie koraa. Nti mo da so tim na mo te de kyɛm so hɔ. De kyɛm so hɔ aa. Okay. Na mo sɛ ah akɔ gya woyɛ deɛ I don't understand o. Sɛ wokɔ kwan so Mali ba a. Ba. Wobɛba na ɔhyɛ maame ne dɛm. Dɛm. Ebi 11 o'clock afei na ɔbɛda. Ah na mo sɛ bi akɔ ebi ɔma ne ma da. Na mo sɛ ah deɛ woyɛ deɛ mehu nkɔmɔ a wo ne maame no yɛ dɛn edi me ne wo ntumi nfa adwene. Ayi ɔhyɛ maame nkyɛn na ayɛ dɛn ɔhyɛ maame nkyɛn na ayɛ dɛn sɛ ah nyɛ tv na si dɛm yi. Sɛ menni hɔ deɛ a, wotumi gya nkwa hɔ dɛm kɔtena maame no dɛm. Adwene bɛn kwa na maame no ma wo a wontumi ɛmfa yɛn ho adwene? Ayi, metaa maame no too much. Metaa maame no, taa maame no. The one na meyɛ din na sɛ menkasa. The one time na mada about 11 o'clock. Nti ɔbɛ ɔbɛda me sɛ coach adeɛ asa sɛ wɔn sɛ me me dan ni maame dan ni. Na kɔda hɔ na adeɛ nkyɛ na mekɔtu pono. Oh, second na wafrɛ police patrol. Ah, Hɔ no mefa ataadeɛ hyɛ na mɛgyina anim hɔ no na polisifoɔ no ba sɛ wɔhwɛ me saa na na mesɛ mmea na mede asɛm sɛ dɛ mekɔtena kaa no mu ne yɛtena kaa no yɛkɔɔ Asoase police station yɛkɔɛ na ɔbaa no bɔ ne charge kyerɛ wɔn sɛ an meme sɛ an mesi meku no na ɔsɛ ah saa na wɔn nso saa case no wɔn tumi handle ne hanom nti yɛn fa nkɔ Zongo police station ɛna yɛkɔ hɔ nom nti yɛkɔ hɔ na police officer no ka kyerɛ mi sɛ na na kɔbɔ 12 o'clock na sɛ ɔpanyin wɔn sɛ adeɛ asa nti wɔn tumi do ayɛ dɛn atum. That was 2020 mu hɔ nom na so no problem tadeɛ kyeeɛ no. Na sɛ yɛde wakɔ tum. Wɔn de ma tum wɔ Zongo police station ma adeɛ akye na sɛ ah tadeɛ kyeeɛ na mo kyerɛkyerɛ mi nsɛm kyerɛ mi na maame no sɛ ah wode ma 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 sɛ no asɛm wei deɛ ɔno ɔno sɛ ɔne me try how many years na ɔsɛ me ne try no ɛka kɔ 23 years na ɔsɛ ah wone wɔ dan baako mu na maame no sɛ ae na ɔsɛ ah ma wo sɛn ɔsɛ awo mmiɛnsa na ɔsɛ ah ɔno ɔsɛ ah mehwɛ me mma no nti maa baako maa baako no ɔfisɛ ɔte hɔ ɔsɛ ah nyɛ ɔba gɛ no ne ba ha sei no ɔsɛ ah me first ɔne first born no ɛna bɔɔl yi sɛ ne ba yɛ so no first born ah ɔsɛ yɛ nkɔla no ma ɔmo nkyɛ sɛ papa yi hwɛ wɔn na ɔbisa sɛ bɔɔl mba na owie sukuu nso owie cars na ɔsɛ panyin a ɔbaa so owie na so nso wie Kumasi girl ɔsɛ maame deɛ ɔka ne deɛ wɔn wɔn pa asɛm papa bi ɛdɛn ɛnka na yɛ kiri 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 na maame sɛ sɛ ɔnyɛ me dɛn ɔnyɛ me dɛn ayi ɛmɛ ɔyɛ me ne ka 10 minutes ɛmɛ fa mɛto ha na na maame nso maame deɛ ɔka ne deɛ nyɛ adwuma ɛgya yɛtwa so didi mu ara na ɔka kyerɛ maame sɛ ɔsɛ ntafoɔ yɛ mmoa ana maame sɛ ah ɛtɛ ne yɛ boa nti kyerɛ kyerɛ mama ba ne ba bɛ ware wo ba a bɛka sɛ ɔyɛ nɔdena tuma wale ma ne ware wo ba. Hwan na ɛkaa saa? Ɔbaa na ɛkaa saa kyerɛ me sɛ meyɛ nɔdena ntafoɔ yɛ mmoa. Na wo a woyɛ aboa no ɔne wawo mmiɛnsa no sɛdeɛ ne mma no nso yɛ mmoa toa so. Saa na maame no ka sɛ ma ne nka saa jɔn mama ba ɛba sɛ ɔbɛwale wo ba a wompene na ɔsɛ ɔno ɔte ɔno ntra pɔ ɔno ɔteɛ ɔno ɔyɛ anwonani ne kunu yɛ mfantini so ntoma ne nka asɛm no koraa na agya ɛsɔ ne ɛkɔɛ nti na ɔkye tum no na na wɔ me mu ɛyɛ me ya bɛtumi so no metu mu adwene sɛ me deɛ deɛ ɔbɛyɛ biara no ɔyɛ dɛ ɔnyɛ memfa ho nti di mu a bɛɛ ɛwɔ mu a na mekɔ site hɔ nom ɛwɔ mu a ɛwɔ bosɔre hɔ bosɔre hɔ na mekɔ hɔ nom ah nti medu hɔ maame fantini bi wɔ hɔ maame fantini nkwasa ma yɛnyɛ nwie dan no koraa no ɔno the first room a ɔbɛtena dan no mu the first room nti medu hɔ nom a na maame no afrɛ. Ɔbɛtena dan bɛɛ mu. Ɛdan no yɛnyɛ nwie no uncompleted no ne yɛde yɛdi kan wie baako. Ɛna wabɛtena mu dodɔ prapra. Mene yɛ kwan fa sɛ maame ne me wife ma no bɛtena dan no mu. Na wonnim sɛ ɔde dan no ama obi sɛ ɔntena mu. Ɔntena mu. Okay, nti obi abɛtena mu. Tena mu. Nti mekɔ hɔ nom sɛ ah na hɔ na ɛma wɔ sɛ tena dan mu ɔsɛ sister coos na me saa na wɔnka nkyerɛ me no ɛyɛ didi mu ato ha na maame no afrɛ akos ae sɛ akos wo kunu aba ha nom o na akos no sɛ ae menka nkyerɛ wo sɛ ɔba hɔ nom a ma mo bue kwan no mo bu mo kunu ei ɛhɔ anam sɛ ah na kɔ a ɔyɛ ɔyɛ dɛn na ate. Oh sɛ ɔkasa na sɛ nam gyina nkyɛn na megye sɛ nam gyina ne nkyɛn. Aha. Gyina gyina sɛ ah saa na wɔka. Meyɛ din bɔ ma me sɛ mamisa no. Na deɛ mekyerɛkyerɛ mu kyerɛ mpanyinfoɔ a mesɛ ah akɔɔsi ambu nko ɛdeɛ na mayɛ. Sɛ next day saa kɔ hɔ biom nti mekɔ na maame no na ne ba girl bi wɔ hɔ nom slim girl bi ɔsɛ ɔkɔ school wɔ tech. Mekɔɛ no ah ɔhyɛ ato me. Nti hɔ na boys bi ka sɛ ah na bɛ bɛ onim sɛ wo ne akos no ɛbrɛ ɛnam sɛ ah sɛ fi ɔbaa no how possible sɛ saa small girl bi tuma teatea me kɔde a mesi abrɛ kɔmali awia mu ntɔkwa ɛwɔ hɔ nom a yɛfi anadwo ɛba Ghana anadwo ma ba na sɛ woyɛ bi sika na wode sie mi nti didi mu ara na meyɛ din mankasa na sɛ ah ɔbaa n'adwene asesa na mese ah na course efe pepa no ɛwɔ fa fa ɔsɛ na sɛ pepa deɛ wɔ ne nkyɛn deɛ na mede ayɛ pepa bɛyi ɛda asase ne pepa no okay na mese ah ɔma sɛ o sɛ ɔne me na ɛyɛ agyapadeɛ sɛ ɔde ɔde ne ɔne din yɛ o sɛ ɔde nkora ne din yɛ o yɛn nyinaa yɛ baako nti ɔne deɛ ma me nsuo kyerɛ agyapadeɛ ɛyɛ nyinaa yɛ nyinaa yɛ dɛn adam nti mmadwene ayɛ dɛn ankɔ saa nti that was 2023 mu a na mefiri Mali baeɛ na meyi mesi mekɔyi me nneɛma wɔ abinkyi na mefaa fam saa kɔ leba mekɔ leba meba no Dr. Mensah hɔ nom a na mesɛ mekorɔ so kwan na ka faa me nan so mm. nti ɔmode mba manhyia no na manhyiafoɔ sɛ ɔmontumi ntiri gye sɛ gye sɛ gyii mm. nti mekɔɔ gyii no na ɔmsɛm na nye sɛ ɔmotwa na mesɛ no ma ɔmotwa ɛna meba gɛɛ no so no na ɔwɔ nursing training Wɔwie ɛna ɔbaa hɔ no ɔsɛ ma ɔmo ntwa ma ɔmo dadeɛ hyɛ mu nti ɔmo dadeɛ hyɛ mu ma ɔmo dadeɛ mu one month eh, one year one year one year 2 months na mo dadeɛ mu dinn. Afe koro abosome mmienu. Mmienu na dadeɛ nhyɛ me nam nti ɔbaa yi tumi ba na ɔbɛbie pono na ɔba bɛtena maame no nkyɛn na ɔmo wɔ fuo na ɔmo adi na dadeɛ hyɛ me nan na meda hɔ dinn na mebiridi na mesu wɔ dɛm. Na wabue pono no, wobɛwu apra dada mu. Na mesɛ, ei. Ɔbaa ɔbaa na ɛka saa kyerɛ wo. Ɔbaa na ɛka saa kyerɛ me. Ɔbaa a wo ne no awo mmamu mmiɛnsa no. Mmiɛnsa no. Wo sɛ ɔbɛbue pono no aka sɛ akyerɛ wo. Wobɛwu aprɔ adada mu. Na mesɛ, hmm. Na mesɛ, wo so wotena kaa wotena kaa mu etu kwan. Me menam fam o, ɛna kaa faa me nan so. Me baabi a mebɛn kora, membɛn baabi a ɛyɛ one way. Fo Dɔkta Mensah ɛba kora no ɛyɛ one way o. One way. Mewura dɛm a bɔtena masu saa mesɛ eish. Adɛ saa tam na ɔnte saa dan no mu bi anaa? Saa tam na watu afiri me nkyɛn akɔtena abosɔre hɔ nom. Wakɔtena mo dan no mu. Dan no mu. Mhm. Tura no meyɛ din dadeɛ hyɛ me nan metumi yɛ din ah nti wɔn sɛ meda hɔ nom a nti na ɔyɛ kɔ ɔyɛ kɔ ka yɛn sɛ yaw sɛ menim menim sɛ mesi bosɔre a ɔne ne mpa no bɛbu me kumi na mesɛ ei wo ne wo mpena bɛbu me kumi me ɛna mekɔ hɔ nom nti mekɔ hɔ nom a one time mekɔ hɔ nom a wode ɔnan ne kɔɔ hɔ ah that time no yɛɛ no me nan no yɛɛ no ta mo yi dadeɛ no na sɛ deɛ mi dadeɛ sɛ manhyɛ pop a me nan no bɛyɛ sei na ɔmo san hyɛ me pop na pop no mehyɛ pop na 2 months time na ɔmo san yi pop no na dɔkta no kaa sɛ ɛyɛ me nsɔ na mefa ntiatia ɛkootaa no so sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛma sɛ ɛbɛyɛ mogya bɛtena nanane mhm. na so no one time dɔɔ saa na mesɛ ah sisi ano me last ma ahoɔden nyinaa na mɛpushi de ama ɛfɛn sɛn ɛdan ho yi ɛna ɔbaa yi so twem asi nkyɛn deɛ kwan bɛt mɛfa so a mesɛ manya baabi a maso bɛyɛ dɛn ɛbɛdwo me na mesɛ no one time na menya lift na mekɔsi bu sɔrɔ na mefaa kaa kɔ hɔ no mefaa kaa kɔ hɔ na yɛ sɛ akoosu ni hɔ nom na mebisa obi sɛ mpatɔ mehwɛ na ɔsɛ ɔne kunu wɔ dɛm na mesɛ ah ampa ɔne bɛrima ti dan no mu a bɛrima ma bɛ nyinaa ɔne bɛrima ti dan no mu. Ah, wo yare a woda dan mu a yɛahyɛ wo POP no dadeɛ hyɛ wo nan mu no mm. na ɔbaa no wagyaa wo. Yes. Akɔfa bɛrima foforɔ. Ɛde ɛbɛtena efie na mímí ne esi esi yɛ no. Ɛwɔ bosɔre hɔ. Bosɔre hɔ nom. Ei. Na mi sɛ ah nti mi kɔ yɛ no mi ka na mi si gyi nti mi mi bɔ pono sɛ gangangangan bɔ pono sɛ sɛ mi ahɔ na bɛrima no bie pono no na mi sɛ ah saa hmm na mo su mi ti nti mo hɔ na ɛhyɛ mi mo hɔ na ɛhyɛ mi. Dabi dabi mɛ mɛ nkɔ hyeɛ ne so bɛrima no pie. Ɛna wohuu no ɛna woyɛ ei saa ɛna awosu wo ti bɛrima ne ka adeɛ yi wanka hwee ɛna ɔsan akɔhyɛɛ dɛm ɔbaa no ɛkɔma bɛrima no wife no ɛkɔma bɛrima no ɛna ɔkɔhyɛɛ dɛm ɔkɔhyɛɛ dɛm ɛna wo nso woyɛɛ dɛn ɛhɔ na me nso mepieɛ na mebɛgyina anim hɔ nom. Nti wɔn mu ara. Wanka hwee ankyerɛ no. Manka hwee ankyerɛ no. Ɛna ofiri hɔ. Mefiri hɔ kɔɛ. Nti wɔn mu ara na ahyem na mesa kɔ hɔ no. Mekɔ hɔ na mekɔ na obi a ɔyɛ akɔ so ni hɔ no. Na makɔ bɔ pum gangangangangan. Na ɔmo ɔmo ha ɔmo na na wɔn nti wɔn mu na ɔwɔ mfantini mu na ɔte ne hɔ no. Na wafrɛ akɔ so na ɔka kyerɛ me sɛ ɛbra yaw. Ɛdan na ɔte mu no. Ɛsɛ akɔ so no wafa nkyɛn no. Ɔmo tua ka. Na mesɛ ah ɔmo tua ka de sika no ma akɔ so. Ɛna mɛmɛ da dan mu a ɛkɔm de me. Adeɛ medi kwan sɛ madamfo mi sɛ mefrɛ madamfo phone so asɛ ne me sika mede didi no. Mutua ka ma course no. Ayi ayi yɛtua ka ma isa course. Nti me deɛ meba ha na mɛyɛ saa deɛ a deɛ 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 mbɛtu na mesɛ wobɛtu asɛ mede ɔfa sika bi ama me. Hɔ na meyɛ din. Nti meba gɛɛ no 2020 meda dan mu no na course no baeɛ baa na wabɔ bie pɔn no. Ah yɛba na wɔnyɛ school wɔ kuma Mampɔn girls. Nti no mempɛ sika no ba na mfa nsɔ so na mepɛ nsɔ so fa nsɔ so na fa akɔ na fa nkɔ sukuu. Wo da dan mu. Da dan mu. Te hɔ na mewusu me ti sei. Mebɔ m'ani na mesu. Sɛ deɛ meda dan mu a sɛ mepɛ mesɛ me dadeɛ hyɛ me nan mu koraa no wo san fili piti ma me. A medwene ho ɛdan na me no ayɛ nyinaa no a deɛ ɔyɛ hɔ nyinaa no medwene ho. A meba na sɛ meba na asan akɔ sukuu a mesan fɛ sika san brɛ na afa so na fa kɔ kɔ sukuu. Mekɔfɛ sika mekɔfɛ sika ɔyɛ fa. Dadeɛ hyɛ wo nan mu da dan mu no. Da me dɛ da dan mu da. Hmm. Fɛm da hɔ din aduane kwan mentumi nni. Na mesɛ ah ɛgɛ apɛ sɛ ɔkum yɛn a. Na yɛ meyɛ din. Nti mesɔre na meyɛ mekɔɔ na mekɔhu saa nneɛma nneɛma nyinaa na mesɛ ah. Afei deɛ meka akɔkyerɛ me sɛ menka ɛka ma bɔɔ ɛdan no ho menka sɛ mesɛ dodoɔ a matɔ na mesɛ ah ɛsɛ mede mede mafa nsɛm mi no meyɛ mu afa baa me na ɔteɛ nti mema wadeɛ kwan na me menkyɛke wo sɛ bia mebu abu akontaa ma me. Yaw, adɛn na woresu? Ɛya. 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 Sɛ me koraa no, nyɛ obi a asɛm akɔ akoko no meka kama no aduro wu. Because meka kyerɛ mba gɛ ne sɛ wahwɛ ama no aduro wu na nda dɛm no. Meba no ka kyerɛ me sɛ na da hɔ no hɔ no bɛkɔtɔ aduro aduro mu awu. Ɛna meyɛ din bɛyɛ 3 weeks ago ni ɛna mekɔɔ site hɔ no ah mekɔ hɔ no tèmi mekɔ hɔ no ah mekɔ mi sɛ ah. ah ɔda dɛm mu no na ɔde akwadaa no baa sɛ ma ne sika no ɔnfa ne nkɔ sukuu ɛna ɛyɛ dɛ wɔanya bi ama no. wɔanya bi ama no mhm. ayi wɔhwɛ wo maa nam sɛ ah ɛtɛ me na mehwɛ akwadaa yi me no yɛ jss ɛ jss ɔ ɛyɛ fɛn sɛ yi ave maria last 3 years ɔmo bɛ registration metua me bibi yɛ 4.5 registration fee ɛna school fees. Mede no kɔ hɔ for day care saa na ɔkɔ wie fɔntere hɔ no. Ɛno mu ate ɛsɛ sɛ mu a na mede pere yi. Ɛnso ɛno koraa no mpɛ dɛ dɛm koraa no. Akwa no ba me nkyɛn sɛ madamfoɔ mu aburokyi obi wɔ tumi ma me sɛ ne mbɛsɛ bɛyɛ 10 million bɛyɛ 5 million. Akwa no tumi ba me tumi ma ne sɛ bi a ebi agye 1 million gye tumi hyɛ ne ho. Mepira no da dɛm mu nyinaa no. Na mahwɛ me nkwadaa pii na wokɔkyɛ wokɔkyɛ me sɛ ah, mehwɛ me mma no da. My first born was 25 years ɔwɔ Scotland. Wo ba wɔ aburukyire. Wafrɛ me ba girl no aka akyerɛ no a me ba girl no so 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 atake atake ɔno ara ne maame issue deɛ maame no ka na yɛ na yɛ fa na nti bɛyɛ 3 weeks ago ni na so no kɔ mesa kɔ site hɔ biom kɔ hɔ bɛɛ kɔ hɔ nom nti mekɔ na ɛsan mekɔ na ɛsan yɛ Saturday mekɔ na guy bi tu tiles wɔ hɔ nso ɔbɛn mi sɛ akoosu ne akoosu wɔ seconds. Na akoosu no ne ne mpena no, na wɔde kaa bɛsi hɔ, pickup bi abɛsi hɔ nom, na bɛrima no akɔ wura fie hɔ nom. Afei na megyina akyire sei, na sɛ ah, wei sɛ woannya akoma na sɛ tuo bi hyɛ ɔbɔtom na kɔto sɛ sɛ wɔbɛtumi sɛ onipa ku nipa. Sɛ ɔno sɛ ɔno wapa ha na ofi hɔ nom a me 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 kɔ hɔ nom ɔno ba bɛrima nso so bɛrima nso no sɛbi sɛbi o tam ne ɛkɔ site hɔ nyinaa yɛn na ne fikyire na ɛkɔ fie hɔ nom o. Yɛnam bɛrima no mfikyiri ɛna ɛkɔ yɛ site hɔ no. Nti yɛ didi mu ara na mo kyerɛ na mo kyerɛ me saa. Ɔmo afɔ mi saa ebi kɔ mi saa. Na sɛ bɔyɛ gawe sɛ debi ha ne nam. Ɔyɛ mesini. Nti mi kɔtɔ mu hɔ mi sɛ bi a mesi adwuma na ayɛ dɛn. Ɔyɛ mi sɛ bi a wɔne mi akɔ sukuu ayɛ dɛn. Ɛhyehyɛ hɔ nom. Nti guy no koraa no ɔno nim ɛpɛ mi nim no. Last week na mi kɔ hu sɛ ah so ɔnim sɛ ah. Ɛsɛ bi sɛ bɛsɛ bɛsɛ gaa no kɔ bɛsɛ ha nom ɛne roundabout yɛ yaa biribi a gaa ne fie wɔ. Ɛna ɛsɛ wɔbɛse. Nam sɛ ah. Nti yɛ nwanwa saa. Na mekɔ gaa ne yere nkyɛn. Mekɔbɔ no amanneɛ. Me nti mekɔ gaa ne yere nkyɛn no. Me mekɔɛ na me wife no. N'akyiri mma mmienu owuiɛ. Amfɛ na makwan du. Mekɔ na ne mma mmienu wɔ fie hɔ nom. Bɛrima ne fie hɔ nom. Nti medu hɔ nom sɛ ah. Na ama ne Linda mo pɛ deɛ mo pɛ ase. Hɔ na bɛrima ne sɛ na ayi mpakyɛw nhyira no ne yere no hɔ na ɔsɛ ne yere no nie. Na me ne kɔtena ase. Na me sɛ ah. Na nkwadaa mmienu yi mo hɔ na ɛdɔm baa ase. Ɔsɛ nkwa mmaa yɛ dɔm bɛ ha dan wɔ fie ase. Na me sɛ no. Ɛyɛ mmura mmura akɔsu no. Ne ti mma mmienu mma no wɔn. Na ɔsɛ wɔn deɛ wɔn nim wɔn bɛ ha dan. Na me sɛ ah. Nti hɔ na bɛrima no yere ka kyerɛ me sɛ na wo no wasi ɔba no wasi so wasi fie adi na ɔma ɔma no kɔtena fie hɔ nom na ɔno ɔde ɛnam sɛ ɔboa n'akyi mma mmienu n'akyi mma no ɔmo awu n'akyi mma no awu na ɔde ɔde abɛtena fie ha nom nti mi na mma ɔba ne bɛrima no yere no hu sɛ me wife no ne ne mma ɔde abɛtena n'akyiri n'akyiri mma mma ɛna ɔde ɔmo abɛtena fie hɔ bɛrima fie hɔ nom na meyɛ din mankasa nti di mu a na mefrɛ ɔba no hɔ na megye bɛrima no yere nɔmba nti megye bɛrima no yere nɔmba na bɛrima no yere mefrɛfrɛ bɛrima no bɛrima no sɛ ɔba no ka kyerɛ me sɛ ah deɛ ɔfa ɛsi ano wo no wo deɛ woka wo deɛ o ɔde wo sɛ woka a wɔwɔ awale asɛm na sɛ meme deɛ so deɛ me yere agye ne kunu akɔtena akɔtena ne na me wagye wo wagye wo wo kunu akɔtena ne so ɔde biribiara ma Nyankopɔn Ɔbaa no na ɛka saa. Ah, bɛrima no yere na ɛka saa. Sɛ wɔwɔ yere no agye ne kunu abɔ so. Abɔ so. Akɔtena ne fie hɔ. Na ɔno bɛrima no yere no se ɔno deɛ ɔde biribiara ma Nyankopɔn. Ma Nyankopɔn. Na me sɛ ah. Na meyɛ din. Nti na nsɛm bɛ 2 weeks ago na mekɔɔ hɔ nom. Nti mekɔɔ hɔ nom a de mo sɛ akɔɔsu no ɛne bɛrima no aba ne bɛrima no kɔwura fie hɔ nom. Tadeɛ kyeeɛ ne 3 days time. Dɛm sɛ ɔde Kenya ase police aba fie. Ɛwɔ de kyɛm so. Kyɛm so sɛ wanya ako ha yi a bɛyɛ 4:30 to 5 ɛbɛkyee me. Hwan na ɛbɛkyee wei? Ɔbaa no de de ɛbɛkyee me. Sɛ wayɛ dɛn? Sɛ me ma sɛ me sɛ me sɛ me sɛ me kunu. Nti ɔde me nti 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 ɔmo kyee me nti ɔmo kyee me no yɛde paa ɛbaato no ɛna polisifoɔ no mmienu gyina sɛ menka adekorɔ nti a mo yɛeɛ a ɔde bɛkyee me nam so sɛ ɔbaa no abɛ ne case. Nti me yɛduruu office hɔ nom a na mesɛ matwerɛ ma no a sɛ no sɛ daabi ɔmo yɛ mmarima nti mesɛ menka deɛ ɔbaa no menka deɛ ɛna mesɛ o me deɛ menye no awo awo mmiɛnsa ɛna menye no yɛ project project no na meyɛ ne mu a na mede piraeɛ akyire me mekɔ me sɛ ɔne bɛrima te fie hɔ nom na ɔmo sɛ ah saa na case no teɛ na mesɛ yɛn ayɛ true na ɔsan yɛ teɛ deɛ ɔmo yɛ mmarima o ɔmo nsɔ saa nkwa asɛm nso sɛ menye obi a mefrɛ obi na yɛdu Kenya Swamp police station hɔnom a na nipa kɔ no abɛn mi lucky na me so mene credit wɔ me phone so because bɛyɛ 3 years menyɛ adwuma da 3 years menyɛ adwuma da nti medu hɔ sɛ megyee polisi ni nɔma ma na mebɔ ba baako nɔma frɛ no ɔno nso ɔno nso wantoa na ɔde ɔba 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 saa na mete kanta wa saa nti ɛbɔ 8 o'clock na ti adefoɔ nso sɛ wɔn kɔ fie o ɔkɔda o nti sɛ wɔn de me tum tɔn wɔn de me tum na ɛyɛ wɔn ya na so mfiri mu metum tɔm ne metum ma na papaa bɛyɛ 6 o'clock na si ade no bi yi mbɛtena abɔnten sɛ me deɛ me case nyɛ case biara sɛ ɔba no sɛ ɔba no sɛ yɛmfa me ntum na ɛmɛ yɛmbɔ me ka na mfa nsua nya sɛ ɛngye me bɛyɛ 10 million na mesɛ ah bia no nyɛ adwuma no a wɔnim no o nti kiri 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 no ɔbaa no baeɛ nti no me mekɔ yɛ mekɔtwɛ ma no asɛm no charge a si ade no kyerɛ me sɛ ɔbaa no sɛ mesi meku no two mesi mehwɛ ase de gu no ho three meme tetɛ no four menhwɛ me mma ɔno na ahwɛ nkwadaa na na si ade na si ade na nti mesi menka deɛ mesi menka na mesi mem na ɔbaa no atena 23 years me second born ni baako wei si baako wei si na mesi biribi ni hɔ nom a ɔka a me no menyɛ bi da kɔkɔɔ so firi ne mali ba nantwie ti metumi soa na anamanfoɔ kɔɔ sere me woso nantwie ti ɔwɔ sɛ nantwie ti a nantwie ti a yɛaho ana twitwa na yɛbɛgu hɔ no mekɔ ase mentɔ mo koraa cup cup baako da mebaa metɔ mo one bag asi hɔ no na matu me kwan na mekɔ akra na mekɔfa me nneɛma na wobɛtena wotwa ntorɔ wei nyinaa kyerɛ sɛ mehwɛ me mma mehwɛ me mma mehwɛ me mma sɛ de sɛ twa polisifoɔ sɛ akoma koraa sɛ ɔno akɔfa bɛrima bɛtena fie hɔ a bɛrima wo ne nni ba. Bɛrima nso awo, mo sɛ bɛrima no mma yɛ ten. Ɛna wakɔfa na bɛtena. Ɔbaa no, my wife, ɔbaa no ka kyerɛ me sɛ ae, bɛrima no ɔtumi wale bɛɛ deɛ ɔpɛ. Nti me mentumi nhyɛ no so. Ɛm sɛ ah, ɛyɛ a, nti me na mede diw saa, nka ɛbɛyɛ wo dɛ. Yaw. Yaw ee. Boss. Deɛ nti na waba ha? Deɛ mede baa ha no mu, ɛda no titiriw koraa san ka ho. Titiriw. Sɛ mmoa bɛn mɛfa saa aboa me biara no, mehwɛ mo. Ok, ma yɛnhwɛ adeɛ bi. Bosɔre, ɛfa he na dan no sie? Bosɔre no, gye sɛ bi a nka mede m'ani de ɛbɔ kyerɛ obi, bɛhɔ no deɛ ɛyɛ sɛ mekyerɛ ma mo, mekyerɛ mo mo nhu. Wosi Bosɔre station anaa wokɔ Saama kwan so? Bosɔre station hɔ nom. Sɛ wosi Bosɔre station hɔ nom a, wofa wo right, botan bi da akyire hɔ nom. Ɔno wofa bɛrima no fie, bɛrima no fie na wakɔsi botan no so na wafa ase hɔ nom a. To bo. Ɛna wia yi, Bosɔre kɔmfoɔ, maame ma wo aha. Maame nkyea wo. Papa no ɔbɔ adwuma wɔ Bosɔre. Bosɔre kɔmfoɔ Nana Kwadwo Boateng, ɔno ankasa na oyii ne nsam sika. Wosi wɔ Bosɔre station a, ɛsi a street no yɛfrɛ Nana Kwadwo Boateng street. Ɔno ara na ɛmaa contractors ɛde koota a egu saa kwan no so ara kɔsi aseɛ hɔ. Ɛyɛ saa kwan na ɔmfa saa kwan no so. Okay. Enti wasi wɔ station hɔ no. Station hɔ a, wɔn nsa right. Ɛkwan no a ɛdam kɔ soro hɔ no. Ɛno ɛno yɛ right hɔ no a, woma no right. Wontwam wɔ station hɔ koraa. Wodu station hɔ nom a. Wo baabi a wo dan no si na mepɛ yi o. Ah, ɛno no wɔ ɛno no wɔ abotan no so aseɛ hɔ sei. Yɛfrɛ hɔ new site. New site. Baabi a obi nim asɔre no wɔ no anaa? Wotra obi nim asɔre no koraa. Wotra obi nim asɔre. Na wodu Busɔre station hɔ nom a, wofa plage ɛɛ ɛɛ 25. Tobo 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 yaw. Kyerɛkyerɛ me yie. Ɛmpere wo ho. Wo deɛ mɛmpere wo ho. Woduru baabi a obi nim asɔredan no si no, wofa saa kwan no so. Wofa saa kwan no so. Wonim adokofoɔ asɔre no. Mhm. Baabi a adokofoɔ, adokofoɔ yi a owu n'ano yɛɛ yi. Wotwa nsuo bi. Sɛ wotra obi nim asɔre no a, eh. nsuo bi na ɛda hɔ. Eh, Wotwa saa nsuo no. Wotwa saa sɛ du station hɔ no, wɔn sɛ sukuu bi wɔ park bi wɔ hɔ nom. Wotra wotra school park no a na wasi station hɔ nom a na wafa wo nsa right. Station station hɔ a ɛso hɔ nom a wo nsa right to nsa right no gaa ne fie no so wɔ kɔ so nyinaa na botan bi wɔ akyire hɔ. Forget gaa ne fie no mesi kyerɛ wo fie no. Sɛ ɔhɔ na ɔhɔ na wobɛtumi afa ɔhɔ na bɛtumi ayɛ short ama wo. Sɛsi ɛhɔ da so yɛ new site ana ɛhɔ abie. Oh sɛ deɛ new ɛsɛ amanfoɔ sisi new site nipa tete hɔ nom. Nipa tete hɔ. Mm. Ok afei mi yɛn hwɛ saa asaase no ka me ho asɛm kakra ɛyɛ dɛn na mu nyae. Asaase no na me wɔ akɔn na me wɔ Mali no ɛna ɔbaa no fɛ me sɛ wɔnya adeɛ bi a wɔyɛ a wɔbɛyɛ na me sɛ adeɛ adeɛ nti me baeɛ no na yɛ sɛ na ɔse ɔne eh, chairman chairman eh, man kɔ nam ɔkɔɔ me nkyɛn na ɔse ae plot bi na ɔne ne sa baako Black Joe na ɔmotɔɛ na ɔsɛ ɔntumi mfa asase no nyinaa ɛna ɔmo kyerɛ mmienu na mo sɛ sɛ wei sɛ ade pa ne bɔne bi anim ɛwɔ na na wɔde asi ae adeɛ bi adeɛ bi na sɛ bɔne bi anim na mo sɛ wɔde ma wɔ sɛ 30 million na mo sɛ yɛ so sɛ yɛ. Nti ɛyɛ half plot half full plot na wɔn tɔ kyɛɛ. Nti mi kɔ mi kɔ mi kɔ sua na yɛ 78 by 78. 78 78. 78 mi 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 na ɔbaa ne deɛ no ɛyɛ 78 by 78. Hwan na de ne sika tua saa 30 million no. 30 million mi deɛ ɔno nso deɛ wɔ mu. Wo tua asɛe. Mi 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 ba ɔbaa nso ɔbaa nso ama ne ɛyɛ fɛn sɛn wɔ ama no 20 million. Okay. Ɛna aka 10 million. Ɛna wo de wo 10 million sɔɔ so. Okay. Afei mi yɛn hwɛ ɛbɛrɛ du yi sɛ yɛyɛ krataa wɔ asaase ne ho no. Krataa no yɛyɛɛ ne sɛe. Me mebaeɛ na wayɛ krataa no. Na mebisa no sɛ, wode hwan din na ɛyɛɛ krataa no? Na ɔsɛ ne mebisa saa yɛ dɛn? Ei. Na mesɛ ah, ɔsɛ ah, sɛ yɛsia no, agyapadeɛ ɛyɛ me ne ne mmiɛ na ɛyɛ dɛn? Ɛyɛ. Sɛ ɔde me ba din na ɛyɛɛ yi o, sɛ ɔde ɔno din na ɛyɛɛ yi o, ɛyɛ nyinaa yɛ dea. Ɔde me din na ɛyɛ, ɛyɛ nyinaa yɛ dea. Nti ɛne deɛ, na mesɛ okay, sɛ deɛ, sɛ no sɛ mede adwemmɔ no bi anni me tirim. Wa, wa, wampere ampɛ sɛ wobɛhwɛ krataa no na wahunu din a ɛwɔ so? Me, me mampere anhwɛ. Me a sɛ ɔka kyerɛ me sɛ me sɛ me sɛ me sɛ me sɛ wode ɔbaa panyin di na yɛ anaasɛ wode second born di na yɛ na wode third born di na sɛ wode me di na yɛ ɔsɛ bla yaw sɛ wode sɛ wode yɛ sɛ yɛ nipa five. Obi a ɔde edin bɛyɛ biara no, yɛn yɛ dea. Na m sɛ okay, no problem. Saa na ɔka kyerɛ wo. Ɛbɛwie aseɛ no wahu sɛ hwan din na ɛwɔ krataa no so. Ɛbɛwie sɛ sɛ pepa no pepa no koraa no a akɔ ntɔkwa. Enti sɛ sɛ ɛbɛsi na wonnim nipa a ne din wɔ pepa no so. Me deɛ menim sɛ ɔde ɔde ɔno adin na ɛyɛɛ. Ɔde ɔno adin na ɛyɛɛ. Saa na meyɛ no. Sɛ wasɛ no deɛ deɛ ɛde n'abusuani bi din ayɛ deɛ a sɛ mentumi nkyerɛ. Okay. Wobɛtumi de ne maame din ayɛ ansa wobɛtumi de obi din ayɛ deɛ mentumi nkyerɛ. Afei meɛnhwɛ ɛba a ɛdan ne sie no mu no. Kyerɛkyerɛ me mu. Ɛdan ne sie no mu no. Mhm. Me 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 kɔ akwan me me kɔ kwan so no ɛna me de sika me kɔ me kɔ kwan so no na me de sika maa no ɛna ɔde maa bra bi wɔ hɔ nom nti me kɔ na ɔma lay foundation no ɔma lay foundation no na me sa course ɛyi foundation ama lay deɛ nka ɛbɛyɛ a nipa na ɔhwɛ so ama wɔ sɛ me deɛ mentena faako me ba ma kyaa bɛyɛ sɛ one week na me sa kɔ akra mhm. ɛbɛyɛ a ma nyɛ dan no sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛdu mmerɛ bi no yɛbɛtumi de bi ama han a yɛn ho kyɛ bɛtumi ama han dan ama han na ɔse aa nso yɛ turu na mehu nipa korɔ no na sɛ na ɔno sɛ ɔno ɔna ɔde ɔna ɛhwɛ dan ɔno sɛ ɔna ɛte hɔ nom ɔna ɛhwɛ dan nso ma no na nso yɛ ɔmate. Enti na wodi sika ba? Na me sika ba. Wokɔ Mali no a? Mede sika ba. Mepɛ sɛ mehu sɛ sika a na wode ba no, na wode ba sɛ yɛmfa nhwɛ wo mma no anaa yɛmfa bi nkɔ dan no ho? Sika no mede sika no mede bi ba a, mese fa bi kɔ dan no ho. Na nkwadaa no school fees so deɛ, wontumi ntua ne nyinaa, wobɛtumi atua no installment sɛ 3 months, 3 months. Ahaa. Nti na wode sika ba bɔ din sɛ yɛmfa nkɔ dan no ho? Mede sika ba. Okay. Afei deɛ wie kyerɛ kɔtɛ ne sɛ me me menka kwati eh, sika dodoɔ a mede brɛbrɛ no na menka ɛwɔ dan no na menka kwati eh, cement dodoɔ a ma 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 matɔ na mesɛ ah me ma me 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 akontabuo biara na yɛ ne ɛsɛ sɛ wɔn mu bubu akonta nka ntɛm paa na nka wɔn hyehyɛ saa mmla no a nka me nso ka me mɛtumi ayɛ dɛn atwerɛtwerɛ ato hɔ nom bɛtɛ dɛ menim sɛ bi a meno na ɛyɛ saa agyapadeɛ tɛm dɛ menkyɛke wo so asɛ wobi adwuma ma obi na wogye no di nti wobɛyɛ sɛ nneɛma no gu tɔɔ mu koraa no a wonim nti wonim nti ne nkɔ nti details too much mhm. bɛkyɛ na mehu sɛ meme pla wie afei mekyɛ hu sɛ wode me nyanko bɛma akɔtena fie hɔ no deɛ in fact yɛna mehu a na biribi yɛ ayɛ dɛn awe me. Yaw, enti wobɛpira wieeɛ no ɛna ɔgyinaa so de gyaa wo anaa? Me, me that time kwan 2020, 2020 mu hɔ no, ɛna ɔstate saa nneɛma nneɛma no. 2020 mu hɔ no. So ɔntumi ne wo ntena bio? Me, me, me baeɛ no na eh, kɔma bi si hɔ nom, ɛsi, ɛsi ayi, ɛfɛ nsɛn, wardrobe so, na emu odu paa, ne plate plate bɔ, mbaa na ɔpagya, apagya firi hɔ nom. Na mese sɛ, na hwan na apagya wei afiri wei no so? Ɔka kyerɛ me sɛ, wɔ n'adamfo bi na ɛyɛ ayie, ɛna ɔde akɔma no sɛ wɔyɛ dɛn? Wɔyɛ dɛn? Wɔmfa wɔn sɛve amanfoɔ. Na meso no. Nti me mekɔ site hɔ nom no, mekɔ a ne kɔma no si hall hɔ nom. Na mese ah, ne adeɛ na ɔde akɔsi hall hɔ na mebisa wo sɛ wode akɔsi wo sista hɔ nom no. Nti hɔ na mebie curtains no sei. Na mehwɛ na ɛde si dɛm hɔ nom, ɛsi hall hɔ nom. Na mese ah, Na kɔ so sɛ nneɛma na woyi kɔ no, adwuma na bɛwɔ tumi ɔyɛ saa nneɛma nneɛma no. Ae, sɛ me sɛ me sɛ me me mesɔre a mesɛ a ɔnkɔ na mesɛ kɔ hefa. Na maka sɛ me na ɔte me na ɔte dɛm na ɔtumi kɔtena obi dɛm. Ma ne bɔ bɛ 11 o'clock, 12 o'clock na woba. Na sɛ adwene bɛ na aba otirim, na sɛ adwene bɔne na ɛba otirim adwene bɔne. Ae, adwene bɔne tirim na ayɛ dɛn? Adwene bɔne bɛ na ayɛ dɛn? Na mesɛ ah, me na busuani mi kura ngye me kuu kura na mesɛ ah, wo se wo ma wo ho kwan a na mɛyɛ wo ho adeɛ. Wo so wo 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 wɔfa wuyɛ mebaa yie me ne me nua maa mo mmiɛnsa yɛn nyinaa baayɛ wɔfa baako sa wuyɛ mesan baayɛ wo nua gɛrɛ a ne mmaa nyi wo sɔ mesan baayɛ wo sɛ mema ho kwan a na mɛyɛ wo ho adeɛ. Ofiri he? Ofiri Tachimantia. Tachimantia. Wodu Bɛkyɛma no ama ne fɛ wɔ hɔ nom. Ah. Ɛkwan wa. Na mesɛ ah na ne maame wuyɛ ne maame wuyɛ ɔse ae me na mɛku ne maame na mesɛ mɛyɛ ku maame sɛ Wo maame wuyɛ. Wo maame me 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 wo mba me last born Ethel. Wo maame bɛtena me nkyɛn 2 months. Ɛno ɛno ne nana baako. 2 months. Na ɔda maame ne nkyɛn. Na me sɛ ah me na sa course. Esi ano wonyɛ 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 ɔbaa wawo foforɔ. Wawo first one, second one, the third one. Nti wontumi nhwɛ wo ho anaa? Sɛ wo sɛ yɛ nsu single room. Maame so ba ɛkɔ bɛ 2 months ni. Ayi mi ayi mi pam ne maame ana nso o. Ɛsɛ ɛkyɛ na ɔbaa sɛ mi ne ka asɛm bi kwan yɛ ntɔkwa koraa na na ɔno de bufu ahyia me. So Nkɔmmɔ bi a mene bɛdi biara, mene di nkɔmmɔ biara na kɔkyerɛkyerɛ mu akyerɛ ɛyi maame no. Nti no kɔmanda no ka kyerɛ me sɛ, kɔmanda no bisa ne sɛ, deɛ woyɛ yi, papa yi a ɔte hɔ yi, yaw wɔ ne mu. Kenya kɔmanda no, ɔsɛ yaw wɔ me mu paa. Nti wɔhwɛ ne yie. Yaw nso deɛ ebi wɔ mu. Ebi wɔ mu. Ɛyɛ. Mɛsan ba so. Nti maa ne ka kyerɛ me sɛ, wo deɛ sɛ mepɛ sɛ mede ne fa mmara kwan so a, ɔno ɔyɛ kɔmɛnda, polisi mmara wɔ hɔ, wobɛtumi ne akɔ ɛfɛ ne sɛ yi court, ayɛ sɛ tafo court, ayɛ sɛ mampɔnte court. Na deɛ wɔn biara no, wɔtumi ayɛ dɛn? Sɛ woka sɛ wode wawo tumi ɛhyɛ wo ho a, sɛ na wɔka kyerɛ sɛ sɛ wonam ho wɔsia no, sɛ wohu sɛsia no a, wɔbɛka sɛ bi na mɛku no. Ebia na meso menim ho hwee. Ɔho, ɛna mesɛ sɛ mesɛ bio, saa adwumbɔne yɛ dɛn? Ɛnni me ntirim. Because ɔba no da biara na mesɛ mesɛ mehwie acid gu, acid mehwie so gu agu so ayɛ dɛn? Okay, ɛ wo ne no ba panyini yɛ ɔbaa, ɔno wɔ Ɔno na ɛwɔ Scotland no. Ɔwɔ Scotland. Mm. Deɛ ɔtɔ so mmienu wɔ yi? Ma ɔno nso wɔ fie. Ɔwɔ fie. Sisi yɛ me ba no ada koraa. Ɔwɔ wo nkyɛn ha. Ɔwɔ me nkyɛn. Ɛna deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa wɔ yi? Ɔde deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no ɔno na ɛtwerɛ no BC man ɔsate Monday no. Ɔno nso te hwan nkyɛn? Ɔno nso so ɔno nso wɔ ɔno wɔ ne nkyɛn hɔ nom. Ɔte ɔbaa ne nkyɛn. Mm. Okay. Enti mpanyinfoɔ no wɔn nim sɛ saa adeɛ wei na maame no de yɛ wo. Wɔn nim. Wɔn aka deɛ na akyerɛ. Wɔn nka wɔn support wɔn maame no. Wapono to nkwadaa no nyinaa. Deɛ ɔte wo nkyɛn nyinaa yi. Ah deɛ ɔte me nkyɛn koraa no bɛyɛ six bɛyɛ 6 months anim koraa no wablɔko me ba me number. Ɔte wo nkyɛn. Ɔte me nkyɛn no. Adɛn na ɔno ɔnte maame ne hɔ wɔ fie hɔ bi. Ma ka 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 ka. Boss ma ka sɛ Maslin woyɛ bɛrima o woyɛ bɛrima woyɛ bɛrima kɔtena hɔ nom na fa wo deɛ deɛ ɔmaame yɛ no na bɛka sɛ dan mi ayi ayi da ɔno ɔno deɛ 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 nam sɛ ah. Eti ɔno deɛ bɛrima no deɛ maame no ama no atena wɔ wɔ nkyɛn. Yes. Ɔyɛ adwuma bɛn? Owie school owie school to owie school 4 years ni. Ɔnyɛ adwuma biara. Okay. Na pushi na pushi na pushi na pushi na afei na ɔmotumi didi matɛm kɔ asɛ mɛyɛ pame me mba nam sɛ ah na obi a wo sɛ wasi fie ofi sɛ fie no yɛ wo deɛ me me sika nim na me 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 a me ha dan. Woyɛ dɛ survive? Hey, true friends. True friends. Nti mi nfa nse sisi yɛ yi a yɛ kasa yi sɛ ɔdan time aso ɔde kyɛm so abɛɛ dɛ atua. Me da time no so yɛ time no so yɛ last year no na mi ka sɛ me ma me ma fira ne sika fira nso wɔn gye wɔn gye sika no. Oh. Ɛna me pa akyɛw ana me fɛ me da wo gyina mi sɛ ah mi ka ba na ase nka me te baabi a ka me te ka me pa akyɛw bio. Na maa yi stretch mi aa nti January ti lucky nipa bi wɔ Europe na me so kyɛn no ara na ɔbrɛ me tɛtɛ mmerɛ me so mmerɛ kɔm de me na sika da ɔne hwɛ me nti hɔ na mede sii nkurɔfoɔ bi sɛ ɔmo mfa nkɔpa akyɛw ayɛ dɛ ɛma me na efiri hɔ nso wɔngye ɔtumi na nso ɔtumi ma kwan fa mi na mi sɛ bɔne bɛn na ma yɛ no a ɔtumi ah yaw wagyimi yɛn o wagyimi yɛn o na mi sɛ ah landlord dɛn na ma yɛ sɛ mi nyɛ ɔbɔne mi sɛ ma sɛ pira na mi sɛ wei nyinaa no nkanyɛ sɛ bi a ɛɛ ka mi ba na ka mi te baabi a mi te bo sɔre hɔ nom a kafe na ka bɛ pa akyɛw bio. Nti sɛsi a sɛ memfa no sɛ ɛdan time so a woda friends no. Dan sa dan time so yɛ no nti ɔde sika no brɛ me no na sika yɛ so na me nso mentumi yɛ dɛn ɛyi so sika no na mede ma nipa korɔ no na ɔda hɔ no ɔsɛ ɔpa akyɛw ɔpa akyɛw a ɔso ɔntumi so ɔnyɛ hwee deɛ ɔpɛ biara na ɛyɛ deɛ ɔnyɛ na to ma Nyankopɔn nti mo ha January no mu ano hɔ nom a meda hɔ awia saa na kɔm de me na sika nso mede ka yi so mu 20 2 million na ɛka 28 million. Na mehɔ saa na wafrɛ me wɔfrɛ ya na mesɔre ase yaw ne deɛ hɔ na mbaboa no gye fon no sɛ da ɔse sɛn na mesɛ me dan wura na ɛhɔ tumi saa no ɔsɛ mefa sika mmra na mbaboa no sɛ mesɛ saa sika mmra to hɔ dada sie o da hɔ a na mekɔyi sika na mede ma mbaboa no de kɔmaa no 28 million ɔsɛ 30 million mama 28 million. Ti aka 2 million no. Aka 2 million no. Nti memfa no sɛ sisi a wokɔ wonam hɔ a wonam hɔ yi sɛ wobɛdidi o sɛ wobɛyɛ dɛ yi o woyɛ dɛn. Ɛne deɛ anɔpɛ mi bɛsɛ mi sika hyɛ moto mi nyinaa na sika hyɛ moto mi nyinaa ni sɛ mi na mi te akyire ha yɛ ati nti mi twa fa sika hyɛ moto mi nyinaa ni. Sɛ. 15 pesos. One cedi 50 pesos. Mi ba mi twa fa nse. Masa ɛdi. Nneɛma ɛdi. Sɛ mede m'ahoɔden nyinaa awura wura no mu, ɛna ɔbaa nsa ama afia me. Saa kyima tum ma adeɛ akye. Sɛ me nan yɛyɛ me ya, ntumi na mentumi nante. Nso a yɛkyew tum. Kyim tum ma adeɛ akye. Ɛna ɛno koraa na ɛhyee polisifoɔ no koraa no. Sɛ ɔsɛ ɔfi ɔfifa me koraa wa no koraa. Ɛyɛ ɛyɛ mɛsan ba so bio. Ɛɛ atiefoɔ hmm ɛyɛ o. Ɛya but makɔnim. Ebia meka saa asɛm wei sɛ woyɛ bɛrima ɛyɛ a wo nso hwɛ wo ho bi. Ɛyɛ a wo nso hwɛ wo ho bi. Hwɛ wo ho bi. Na sɛnea tie yi sɛ saa na ɛteɛ deɛ a nka ɔpanyini yi n'asɛm no ɛɛya. Na awia yi ɔba a ɔde n'aba yɛfrɛ no akɔsi adeɛ yi. Ellen Tachiwa. Ellen Tachiwa. Tachiwa a ofiri Tachimentia. Ellen Tachiwa. Enti hmm. Sɛ woyɛ bɛrima na wofa sɛbe ɔba a ɔne obi atena agyae sɛ yɛ awade gyaeɛ mpena awadeɛ gyaeɛ ɛyɛ adom sukɔ sɛ deɛ papa yi ka yi ɛnokorɛ a papa no n'asɛm ɛɛya. Well, engine room a enti anamɔne a ɛɛ wɔn mu atuo ne asɛm a awuraa ne kaayɛ no ɛɛ ɛbɛboa ama yɛahunu sɛdeɛ nokorɛ a ɛwɔ asɛm no mu sɛdeɛ ɛteɛ. Ɛ ɔba adeɛ akyea me. Akra. Ama nsɛmisa kwanya mmienu mmiɛnsa bisa papa no. Akra me da ase. Mm -hmm. Papa. Yes, sir. Mo ware mfie dodoɔ bɛyɛ sɛ? Me ne 23 years. 23 years. Mm. Ɛberɛ bɛn ɛna wantwi wantwi hyɛ aseɛ? Wantwi wantwi hyɛ aseɛ no ɛyɛ 20 19. Saa berɛ na m'awadeɛ no adi bɛyɛ sɛ, sɛ wobɛtumi aboa me kakra a. Uh, that time yɛte yɛtenaeɛ na yɛ sɛ ɛsɛ bɛyɛ 2019 kura ma no 6 na kyerɛ sɛ moatena bɛyɛ 20 years. Ah, okay. Yeah, na mm. na mo ntam yɛ kama paa. Kama paa. Ɛdeɛ bɛyɛ paa na na wode bɔ n'aba so saa berɛ no a na w'ani gye ne ho paa. Oh, Me deɛ na megye no di for 100%. Ɛdeɛ bɛn na na wode ɛkae no paa na wode gye no di paa? Ayɛ a me mma no asɛ yɛ mma no nhwɛ mu education. Mm-hmm. A me ne san yɛ project na yɛ sɛ me ne mmienu afa adwene ayɛ dɛn abom. Wo ne ne fa adwene bom. Ɛne ɛne yɛn nkɔla hwɛ mu no. Na mo nyinaa mo adwene kɔ benkum. Sɛ nkɔla no kɔ sukuu. Ɛdeɛ paa na ɛkɔfa wantwi wantwi no ahyɛseɛ ɛne dɛn? Wantwi wantwi akɔfa ba nyinaa ɛyɛ Ɛfrɛ no sɛn? Ɛdan ne sie no ɛbaa mu no. Agyapadeɛ. Ɛdan sie ɛbaa mu sɛ sɛ. Ɛdan sie ɛbaa na. Mente hɔ n'ase. Ɛdan sie no ɛbaa mu no a. Mhm. Yɛn nyinaa yɛ adwene kɔ bɛnkuro mu yɛ biribi a n'afɛ. Ɛbɔ mu no yɛn nyinaa yɛ biribi abɔ mu. N'afɛ yɛ dɛn na ɛdan sie duru so a. Sɛ ɛkɔ du baabi na asɛ. Mhm. Ɛdan no nyinaa kɔyɛ problem na afɛ dɛ ɔpɛ sɛ ɔyi mi si nkyɛn. Mekɔ dan n'asɛm a mekɔ pɛ na ne ntɔkwa ba. Mekɔ pɛ na akɔ na akɔyɛ ŋaw na mesɛ ah. Ɛdeɛ na wo sɛ woyɛ yi. Wohwɛ a na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ dan no yɛ ɔno nko ara dea. Ntumi ntumi ne di nkɔmɔ ɔdan mu koraa no a adeɛ yɛ bufuo koraa no a na ne bu afu. Mm. Na sɛ ah deɛ na woyɛ yi. Nti mmerɛ bi sɛ no ɛne kwa mede saa ayi ne kwa mede sie yɛ. Mebaeɛ mekɔ mekɔ Mɛka Mali baeɛ manyɛ sika. Na me so mebaeɛ sika me saa menya 66 million. Mhm. Ɛna mede mu 6 million hyɛ bɔtɔm sɛ gya wobɛpɛ nnamfoɔ a sɛ ohu wa so yaw. Ehu wa kyɛ ne Ntɔkwa si hɔ nom mu rɔba so yɛ mali ehu na atuma ba deɛ o ebi agye coke baako ha. Ɛna mede 33 million ɛde gyina wardrobe so mesɛ memewa mesan gyina mpa so de sika no saa de to wardrobe no so akyekyere ne polythene bag ɛto wardrobe so na mede 15 million ɛde ma me ba bɔn sɛ ɔfa ntoɔ ma me ah tell am just no yɛ kwan so ɛkɔfa nneɛma wɔ nkran no mhm. yɛ ɔnam ɔnamfo bebree wɔ nkran nti maame nsa ne sika no bi fa ma obi wɔ akra na ɔsate yi nneɛma no ngu hɔ ma me mm. nti mi mi nwura se kumase bɛyɛ one week no. Menkɔ no na menya nneɛma wɔ anka menya nneɛma wɔ anka menya nneɛma bɛyɛ 1000 pieces. Nti me ara nkɔ start bɛyɛ one week no a, makyɛ akra bɛyɛ one week no masan ayɛ dɛn asan aba. Ɛna ɛyɛ dɛn? Nti me sika no to hɔ nom ara bɔɔ me sɛ mekɔfa sika mbaa sika yi. Ɛmu ɛna 33 million fi sika no mu. Me yam gye me hyew. Na me sɛ ei asɛm bɛyi ni. Tɔn abɛda fi frɛ na mekɔ ne kɔtena bia baa to din ɔsɛ yɛ na ɔyɛ din saa. Woyɛ bɛrima yɛ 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 woso ho. Ada wo maame ewu anaa? Na me daabi me maame nwuyɛ. Bibi bibi na ha me. Wobisaa yɛ a ne sika ne wɛi? Mebisaa no ɔka kyerɛ sɛ ɔnyɛ ɔnyɛ ɔka mebisaa no ɔka kyerɛ sɛ course na hɔ na fa sika wa se ɔsɛ ɔno ɔnyɛ bank na mekɔ bi mede mbɛbisa saa deɛ no. Na me sɛ ei na obi a me ne wɔ dɛm mede sika firi bush Mali anadwo saa ba sefa ade aba fie ade akyɛ akɔ alaba a akɔ asina sika sika ntumi anyera wɔ ɛhɔ dɛm na sika no bɛyera masa mebɔɔ no bɔɔ no bɔɔ no bɔɔ no bɛpem nnɛ. Wayɛ okay. Ɛberɛ a na wo ne no ɛwɔ hɔ na susu sɛ wɔyɛ mmarima asɛm anaa? Me na me wo ne ne gyae yɛ ansa na nso akɔfa barima foforɔ yi. Me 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 tam na me wɔ sɛ tam na me ne teɛ no. Bɛɛ mi tumi bɔ suspect. Saa ɔho. Ha ɔtumi ka kyerɛ me se an ade mi bu so ahyɛ wo ni anaa. Na me sɛ oh abɛn bɛto sɛ ɔne papa yi te hɔ no me nim no. Mi sɛ ka ɔdeɛ no no a ɛno ma yɛ bɔne. Menyɛ bɔne. Menyɛ bɔne. Ae, wode ade metetɛ no. Tɛ no sɛ sɛn? Ɛm sɛ metɛ sɛ sɛ ɛnam sɛ sɛ me ne wo ne ɔbaa te. Na sɛ wodɔ ɔbaa no a, deɛ woyɛ biara sɛ ɔma no yɛ dɛn? Ehu mu. Aba wo ne bɛrima wo ne bɛrima wɔ hɔ nom. Baabi sɛ sɛ bɛrima wɔ deɛ no no. Wo sɛ adɛn? Na matwa so. Saa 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 nti budi na mfa sɛ last 2023 mu hɔ nom. Nti wo maa na ne dan bɛn mu no. Meba ne me wafɛ tu akɔtena maame ne dan mu hɔ nom. Mm. Na maame nso akɔtena ne ba ne sa nkyɛn wɔ ayi kofo mu ayi fɛn sɛ S5 wɔ akyire ase. Maame no ɔyare ne na ɔyɛ no ah. Nti me me da ha no ma me wife so da ase na wato pono na mato pono na da hɔ no. Efie baako mu. Okay. Ɛgya Kwame. Nana maame na ase na yɛn kyerɛ atiefoɔ biom. Ɔpanyini, wo ne ɔyere aware mfirinhyia 23. Ah, na busuani bɛn paa na wonim no paa? Abusuafoɔ no deɛ menim bebree, abusuafoɔ no menim bebree. Na deɛ ɔbaa no ka sɛ m'abusuani biara nye ne ne ɛngye me kooko nnomyɛ no. Nam sɛ wo na ɔma wo na wo se wo ma kwan a ɛna ɛna mɛyɛ wo ho adeɛ. Nti abusuafoɔ deɛ ɔmo nim me. Ɔmo nim me sɛ bi a yaw deɛ ne mma. Woka kyerɛ abusuani bi da sɛ ɔbaa no woayɛ w'adwene sɛ wobɛyɛ ne ho adeɛ na mmom ɔse kyɛ sɛ ɔno ara ama wo kwan ansa. Ɔno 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 ne nua bɛma na ɔfa ba ɛtumi ka kyerɛ sɛ mayɛ mistake sɛ manyɛ ɔbaa no ho adeɛ sɛ asɛm a wo nua baa no ka kyerɛ me de bia meka kyerɛ de bia meka kyerɛ de bia. Okay, agya. Ɔn ɛna efie hɔ so menim efie hɔ nyinaa makɔ fie hɔ nom akɔda hɔ nom ayɛ yie te sɛ tɛkyi ma tɛm du hɔ pa obi anim. Ayi wɔ sɛ ne wɔ ayi wawu ɛɛ ne ɔfɔ baako apache ɔno nso awu ne baako nso ɛɛ dɔkta no nso awu ne nua gɛl yi ɔno nso awu te fie ɔkwa deɛ me kora ne me kora ne me abusua panyin wɔ fie hɔ no. Hmm. Asɛm yi ɛhyɛ aseɛ ne mpompɔnsoɔ no wobɔ apumpu ɔbɔɔ n'asuo ɛnɛ asukakye hmm. ɛna ɔda ɛgya busa. Ɛɛ asɛm yi ba ɛhyɛ aseɛ no Hwan na wode kɔtoo n'anim sɛ monhwɛ wɔ mu anaa monka bi ma me? Deɛ me yere anammɔn a me ne no tu ni, nanso seesei deɛ deɛ ɔreyɛ ni. Anammɔn a deɛ nipa ma ma medi kan bɔ no amaneɛ paa yɛ ne ne bla na ɔfa ne ba no. Na ɔbɔɔ no amaneɛ na anammɔn bɛ na ɔtu faa ho. Na na ɔfa ne ba ka kyerɛ me sɛ na ɔfa no ka kyerɛ me sɛ sei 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 na ɛkɔ ɔnam ka yɛn sɛ ah sei sei ne ne deɛ sei sei ne deɛ sɛ yaw ne mu ka yaw. Ɔsɛ menyɛ ne ho adeɛ sɛ bɛrima ɔne ne te sɛ wayɛ ne ho adeɛ anaa a ɔsan bɛtena efie a mene no asi no na ne ne na ne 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 bra no ka kyerɛ me sɛ yaw ampa o akɔ sisi a sɛ ɔne ne ɔne ɔne ne wɔ na ɔbɛkɔ ne ho adeɛ. Busuani bɛn na nim sɛ saa agyapadeɛ wei wo ne ne nana yɛ? Sɛ abusuani deɛ abusuani bi anim sɛ me ne ne agyapadeɛ sɛ me ne me ne na ɛyɛ. Wo nso busuani bɛn na nim sɛ agyapadeɛ wo ne ne nana yɛ? Me me bra yere a ɔwɔ Accra a onim ɛna me bra me bra soso no deɛ owu yɛ 2018 tom ɔno wawu na nfa ne kra nsie yie no na ɔwɔ ministry so wawu mekɔ mekyerɛkyerɛ mu kɔ akyɛ no dada koraa na sɛ na ɔbɛwu sɛ obi ka sɛ na ɔba no kɔ akɔ north ɛkɔ ɛkɔ ɛbi bɛn na yie obi ka sɛ ɔbaa no na wasi ne fie na awie dada na na ɔyɛ ne biribi awie dada na ɔde ho kɔtwitwi na ɔbɛgye atum sɛ dɛbɛ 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 mehu no koraa mehu no na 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 mehu mehu na mma ni yɛ tɛm na asase bi yɛ ni yɛ ntɛm Me ne no bɛtenaeɛ ansa na yɛyɛ ansa na mma mmaa ntam. Ansa Ɛnɛ na deɛ ɔbɔ adeɛ amusa no question. Ɛkwan bɛn na afa so a wode hu saa bɛn? My wife ana? Ah. Oh, yɛte bɛn, yɛte bɛn. Ɛwɔ ayi ɛɛ sɛ wanya akɔ hɔnom abonsa kɛseɛ bi si hɔnom. Ha ne yɛte bɛn yɛ wotwa kɔ akwan mu a na wokɔ fie hɔnom. Te baabi a na mo te da na ade hu. De hu no. Na wawo da. Na ɔnwo da. Nti wo na abono na wo. Me ɔnwo da. Nti me nkwa meka kyerɛ no sɛ me taa me hu no na sɛ nka wowo no na nka ɔne bɛrima na ɛte wo ne bɛrima bi na ɛte anaa nka wawo kora no a ɛna nka wei aba mu kora no a me deɛ nka mɛyɛ dɛn me deɛ nka me problem biara kɔ me hu no na yɛn nsa pan ne yɛn nyinaa mi hyiaeɛ ɛna yɛn nyinaa ate mfifire saa de nya nkwadaa wi ma nkwadaa ma te wie sukuu asa nya wei na deɛ nti na ɛnɛ wɔbɛka sɛ woyi me asi nkyɛn dan na menka dan no ho na sɛ nkwadaa no nkwadaa no yɛ hwan mma. Agya wayɛ okay. Ɛna meyɛ okay. Meda ase. Yow ahwɛfoɔ ne adɔfoɔ ma mensan nso nna mo ase na mema mo akwaaba sɛ mogyee berɛ ne yɛkɔ kɔhyɛɛ video no ɛba yɛkɔtie papa no anum asɛm wei waka n'asɛm dɛdɛdɛdɛ kama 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 nanso maame yi mma mmɛkyerɛkyerɛ ne nsɛm mu ebia na papa yi nea wɔreka no nokorɛ bi wɔ baabi ebi nso a na ntorɔ bi nso wɔ baabi nti yɛntame twuku ne yɛntwɛn maame no na ɔno nso mfa ne ne nsɛm a ɔwɔ mfa mmɛto dwa na afei yɛatumi ayɛ dɛn akyerɛ yɛn adwene de afa ho aha na mede wo si Like na share na afei subscribe ma na fa wo comment no nso fa to comment section hɔ no. Me din a megye soɔ ne Nana Akosua Adepa. Ha nso da so a Emergency Ghana TV. Dasɛ na yɛbɛsan so de ahyia mu wɔ ha bio. Makra wo a na mada wo ase.